Joshua ti aduonu mienu. Ena Joshua frɛ Reuben fo, ne Gad fo, ne Manasseh abusuakuo fa no, na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, mo adi deɛ Awurade akwa Mose hyɛ mo no nyinaa so, na mo atie me ne deɛ me hyɛ mo no nyinaa mu. Mo anya mo nuanom na dodoɔ yi de abedru neda yi, na mo ahwɛ Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm no adi so. Na afei Awurade mo Nyankopɔn de mo nuanom atena ase dwoodwoo. Sɛdeɛ ɔka kyerɛ wɔn no. Enti mo nsane na mo nkɔ mo ntomadan mu. Mo agyapade asase a Awurade akwa Mose de ma mo Yordan agya no so. Na mo ho yie nko na mo nhwɛ. Na muni ahyɛdeɛ ne mmara a Awurade akwa Mose hyɛ mo no so. Na mo no Awurade mo Nyankopɔn. Na mo nante n'akwan nyinaa so. Na mo mu ne mmara nsɛm. Na mo mfam ne ho. Na mo nsom no mo akoma nyinaa ne mo kra nyinaa mu. Na Joshua hyira wɔn, na ogyaa wɔn kwan, na wosim kɔɔ wɔn ntomadan mu. Na Manasseh abusuakuo fa no, Mose de wɔn deɛ maa wɔn Basan, na ɔfa no nso, Joshua de wɔn deɛ maa wɔn nuanom mu. Yordan agya atɔyɛ fam. Na Joshua regya wɔn kwan akɔ wɔn ntomadan mu no, ohyiraa wɔn, na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, momfa nneɛma bebree nsan nkɔ mo ntomadan mu. Mmoa bebree pa, ne dwetɛ, ne sika, ne kɔbere, ne dadeɛ ne ntoma pii paara. Mo ne mo nuanom nkyekyɛ mo atamfo asadeɛ no mu. Na Reubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasseh abusuakuo fa no firi Israelfoɔ no nkyɛn wɔ Silo a ɛwɔ Canaan asase soɔ. Sane wɔn akyiri sɛ wɔrekɔ Gilead asase so. Wɔn sudie asase a wɔnam Awurade ahyɛde a ɛnam Mose soɔ no so de maa wɔn no. Na woduru Yordan ho asase a ɛwɔ Canaan asase soɔ no. Reubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasseh abusuakuo fa no si afɔrebukyia hɔ wɔ Yordan ano. Afɔrebukyia a wohwɛ a ɛso. Na Israelfoɔ no tee sɛ wɔse, hwɛ, Reubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasseh abusuakuo fa no asi afɔrebukyia wɔ Canaan asase no anim. Yordan ho asase no so. Ɔfa a ɛyɛ Israelfoɔ deɛ no so. Na Israelfoɔ no teeɛ no, wɔboaboa Israelfoɔ asafo no nyinaa no, Silo sɛ wɔretu wɔn so sa. Na Israelfoɔ no soma a ɔsɔfoɔ Eliasa ba Pinehas maa no kɔɔ Reubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasseh abusuakuo fa nkyɛn Gilead asase so. Na wɔde mapɔnma du kaa ne ho. Israel musuakuo no mu biara mu bapɔnma baako. Na wɔn mu biara yɛ ne mpanimfoɔ ti, Israel mpempem no mu. Na woduru Reubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasseh abusuakuo fa no nkyɛn, Gilead asase so. Na wɔne wɔn kasaa sɛ, Awurade asafo no nyinaa sie nie. Fom bɛn na mode afom Israel Nyankopɔn yi sɛ nnɛ madane mo ho afiri Awurade akyire. Na moasi afɔrebukyia afa. Na moate Awurade anim atua nnɛ yi. Pio mfonso a yɛnya nwura yɛ ho mfiri mu de besi nnɛ yi. Na ɔhaw ba Awurade asafo soɔ no nnɔɔso ma yɛn. Na mo deɛ nnɛ moresan afiri Awurade akyi. Na morete Awurade anim atua nnɛ yi. Ɔkyerɛ ne bu bɛfu Israel asafo no nyinaa. Nanso sɛ mo sudie asase no ho agu fi a, ɛne yɛ montwa mmra Awurade sudie asase a Awurade tenabea si soɔ no so. Na mobɛfa asase ni so wɔ yɛn mu. Na Awurade anim atua na monteɛ. Na yɛn anim atua nso monte. Ma afɔrebukyia a musika Awurade yɛn Nyankopɔn afɔrebukyia no ho mu. Ɛnyɛ Sara ba Akan na wɔfom ahyiradeɛ no mu. Na ebufuo ba Israel asafo no nyinaa so. Nso ɛnyɛ ɔno nko na ɔsɛyɛ ne mfonsuo no mu. Na Reubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasseh abusuakuo fa no gye so ka kyerɛɛ Israel mpempem mu atitiri no sɛ, Onyankopɔn, twɛdiampɔn Awurade, Onyankopɔn, twɛdiampɔn Awurade, ɔno na onim na Israel nso hu. Yɛyɔ no atuateɛ mu anaa Awurade fom mu. Yɛyɔ ya nye yɛn kwanne. Sɛ yɛsi afɔrebukyia sɛ yɛresan afiri Awurade akyi, anaa sɛ yɛrebɔ so ɔhye afɔdeɛ, anaa aduane afɔdeɛ, anaa sɛ yɛrebɔ so asomdwoe afɔdeɛ a, ɛneɛ Awurade mebisa, na ɛyɛ suro ne asɛm bi nti na yɛyɔɔ saa. Ɛfiri sɛ, yɛse ɔkyena bi mu ma bɛka akyerɛ yɛn ma sɛ,
ɛdeɛ na mo ne Awurade Israel Nyankopɔn no wɔyɔ. Na ɛhyeɛ na Awurade de Yordan yɛɛ no yɛn ne mo Reubenfoɔ ne Gadfoɔ ntam. Muni kyɛfa biara wɔ Awurade mu. Na mo mabɛma yɛma agyae Awurade suro. Enti na yɛkaa sɛ moma yɛnsi afɔrebukyia mfa. Ɛnyɛ ɔhye afɔdeɛ na ɛnyɛ okum afɔdeɛ nti. Na mmom sɛ ɛnyɛ yɛn ne mo ne yɛn awɔ ntoatoaso a wɔbɛba yɛn akyiri no ntam adanseɛ sɛ yɛde yɛn hyeɛ afɔdeɛ ne yɛn kum afɔdeɛ ne yɛn asomdwie afɔdeɛ bɛsom Awurade som no n'anim. Na ɔkyena bi moma anka nkyerɛ yɛn ma sɛ munni Awurade mu kyɛfa bi. Na yɛkaa sɛ na ɛba sɛ ɔkyena bi wɔka kyerɛ yɛn anaa yɛn awɔ ntoatoasoɔ saa yɛbɛka sɛ monhwɛ Awurade afɔrebukyia no nsɛso a yɛn agyanom yɔe. Ɛnyɛ ɔhye afɔdeɛ nti, nanso ɛnyɛ okum afɔdeɛ nti, ɛfiri sɛ ɛne yɛn ne mo ntam danseni. Yɛmpare yɛn sɛ yɛbɛte Awurade anim atua na yɛadane yɛn ho nnɛ afiri Awurade akyi. Na yɛsi afɔrebukyia abɔ so ɔhye afɔdeɛ, aduane afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ aka Awurade yɛn Nyankopɔn afɔrebukyia a ɛwɔ ne tenabea anim no ho. Na ɔsɔfoɔ Pinehas ne asafo no mapɔnma ne Israel pimpim atitiri a wɔka ne ho no tee nsɛm a Reubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manassehfoɔ no kaeɛ no, na ɛsɔɔ wɔn ani. Na ɔsɔfoɔ Eleasa ba Pinehas ka kyerɛɛ Reubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manassehfoɔ no sɛ, ɛnnɛ na yɛhunu sɛ Awurade wɔ yɛn mu, sɛ moamfa fom yi amfom Awurade. Afei moayi Israelfoɔ no Awurade nsɛm. Ɛna ɔsɔfoɔ Eleasa ba Pinehas ne mapɔnma no sanee wɔn akyiri firi Reubenfoɔ ne Gadfoɔ no nkyɛn, Gilead asase soɔ, baa Canaan asase so, Israelfoɔ no nkyɛn, na wɔbɛbɔɔ wɔn amanneɛ. Na asɛm ne sɔɔ Israelfoɔ no ani, na wohyiraa Israelfoɔ Nyankopɔn no. Na wɔanka bio sɛ wɔretu wɔn so sa akɔsɛe asase a Reubenfoɔ ne Gadfoɔ te soɔ no. Na Reubenfoɔ ne Gadfoɔ no too afɔrebukyia no din adanseɛ, ɛfiri sɛ wɔse, ɛyɛ yɛn ntam danseni sɛ Awurade ne Onyankopɔn.